anya akom ne se obetena social media wakasa bebre wachire ka ase bebre ahode bebre na wode wa adwene anya bosom adwene beje obi sika ebra me yesa me ko aye me ko duru onipa me hu ho no konfo na me hu ho no me ko obi a na emwa me because of say papa na me ko na yie no oye obi a ko wanu nyam amma ko to konfo a won ka no kore konfo na otwe mienu bi akokọ social media e ba ye omo de akom adwuma no aye se birthday party oto ne nsa frɛ ne yonko akonfo mo ya akonfo ya kwa agoro kese mi gina mba bi busumfo mu a mi gina mi ba bi ya che awie me pe ba bi atena hu ya ne se mani kosua ha se me hu ya na hi wase ne busum aba obo atro odi kosua bo mani kwa na mto kosua me mani pa 5 cedi ma anyen sesa to kosua na mtwa busum mi sei mi hia na nani kosua ta wa na busum ate akoda pase atro no otwa wa ya busum am kosua ne bi abo nani okobuo mu a onkume hwe sebe sa wode wani atofom no ahwe akonfo na akonfo mema de obehuni bia ye wura no aware ni bia kama tese de wapere ne ho akope eni ho no afo so chinchina akope bi eni obehuna nanim kawese sabe impreview asan kwala akonfo amaba mko cheche kabere kwasefo mu ni aduro mo ko tro social media mo je nkrofo sika di kwa mo se na nanu di konfo ya wura bia metimi abondi konfo twatro bia metimi abodi mi nso na me ka o na ye so betimi abokonfo mi nso bia da wo abrochire wo hawo wo amane wo konana konfo bia ba fani bia so mi nua ne bosomfo kofinti ntie ne me na begina na ya adwuma no ama wo frɛ no otimi fa wo ye re wo frɛ me a me mekwa kogina se anyu musuo ma bi bu akonfo wo gana nyina santemamu ha nyina na mi nsuo konfo bia ene na ye di san komo we de ma me bisa se akom ka obi a wadi dem tiam frama bia no abaka se bema di yonko bema tunu oba fansa wo yonko baase never set tiam frama na ye tiam frama me bosomfo kofinti metena ka ni dwa wo ye tiam frama kwasia oboa wonya bosom wo ye bosom osane wura buo mu ne sem no tie ya wonya me kra mfiri nsam ene na nanu munyo omadwuma na ge ni supi fo no munyo mu mfiri me mo de tie no se sa kwanya no beba mu a wahu se me afidie so ye twa obi akwa afidie so se me mpa o so wiase tv pe Yesu mai Isuma mama Isuma mama Isuma mama Yesu mai Isuma mama Dena ni abra no isuma no Jodi abra wona me chichene were Yesu mai Isuma mama Dena ni abra no isuma no Jodi abra wona me chichene were I was therefore me mama kwa basro wiase ene onigu so a wo hwe subscribe ma me na afi no share ne je wadwen kire fagu ho maye na ye nkan fama ye ba bedi nkomo yesua de on se sisi de me mo twemu mu tan a na nanom me na sisi a me ko ma wale me o ma se me nyi omadwuma nti no wutwu mu ne betene ye pe a me na sisi awie ye mrem na nanom yi mi se kwantempo na emofu no me ndodo so na ne adurowura e kofinti e hye ba bedi nkomo bebre ena ano no ne ye interview na nsuo no ese no ne de ye den a ye beto aso na ye wonsem bia ese ye busa adurowura akomu nsam sen na akomu no mutie ne bia na sese obi wa akomu a wo ya na ye ba bedi ne nyina ho nkomo adurowura na dise adum ne ahwe yi enkwan wo ye de nyankopon ne agya no mase agya yengu ye ti ase ya omode ye koba yi de adurowura adenti na wamba wo fa yi oh aye ne de di kan nana onfa nchebe na wo senka me de mani munyam ebeta na chi ne me dom anka ye kama na sebe empanfo se enkate bone ba akopɛ etimi se enkate wo ha me sesi a mi wiase a mete no epesa me magana akomfo nyina wiase man nyina hunu se akom enya akom ne se waye hyepe dabi akom ne se waye na ye yie ne yede ho aseda abrew na bosomfo na akyame na akomfo wanya bia yeden adi enya akom ne se wobetena social media wakasa bebre wachire ka ase bebre ahode bebre na wode wa adwene enya bosom adwene beje obi sika 12 billion 10 billion 8 billion 5 billion unya adwuma bia ma no kwambone nso no wafa ukoje nkabere na de abetu fie na de di nsemfo sebe ukomakom kan di nokure ema wa bosoma sa de ebi ntimi nsi ebra me yesa me ko aye mi ko duru onipa mi hu ho no konfo na mi hu ho no mi ko obi a na emwa me because of say papa na me ko na yie no oye obi a oye nimdifo owa nimonyam na sebe me so me de manimonyam e ko ta akiri ama nimu ayedu na mma ko to konfo a won kan no kore
konfo na otwe mienu bia akokot bosom de min de minim ni se bosom oye na adwuma pa no oye nwuma pa no court dem okoye den police station okoye den sunsumu court na yes say sunsumu de physical court asem na meka enti za no me ma na me no wa metena se kina na emfonyini twagu na mabam wa bam bosomfo asumasi woni konfo asumasi apambe na wo montem o kina obi o haw o wa amane o wa bebrese na eso no e wo se agyanom fa me so soe no ohun se wo bata me no onim so di sika ba meje adi onfa ma samra ni nipa no nyame anye no agyanom ammoa na ofiri to a nyankonsoro obebusa ne kra afiri me ho enti bible kra no sabi mo twere konkron no ka wose wotene ni entra fedifo etena be enti se ma maye ni bia na ye no ntia boni bia ni matiase waka ne sadia ene yentime no entwetwe nkwa kire se ne wie no wo fa no nko de bibia se ni ho yakasa wachire mu de ndia na ma ye ne kwatena ho na me pere sa se modi mani mu nyam baba beta akire se nka wo ho bia nanka ye kama de ne so mpanfo se ntimfu ni ho a pejafo ho so wonti busumfo kofi nti ankwa obapa vela na okota akire wahye na ye kama matiase nana yenhwe niema yenye wakomu de na ebem yehu sese nipa yo okoyo ye konfo de na be yehu sese nipa yo okonya konfo yo meda atiefo ne ahwefo nyina ase de di kan akwanya etoso mienu me ba abefo atantanfidie yisu enti me de menchi akese me obi bia fin shapa menim sese obo ade wo hoyi na nananom te ase de bedu afida se ne no na obia afa ne ntoma pa afira piao asema abusa mi e mani je pa ye kesa akom de wo se konfo ye ene de ni kwan se konfo ya konfo ugina ho te se ohema so yo ba oya be ma ugina ho se ohene konfo no tete no na konfo ye kesa konfo a konfo ne kom hunu hye na ohene na tena nkonwa age atum no man ni nyina e de aye adwuma nenso ne no nsesan ya abam sawo konfo no ohene twetwe ubebusam no so ohene ne se ompa abosomsem e ba ne sen no ohene a ogun nkonwa so ompa abosomsem de ba ma ohene akaka se ompa abosomsem ne se konfo bi tini krom ofanya nsakwan ebu nkrofo ogun anim ase ogun ni kro no ni nkonwa ho fi nti sa tsade a sa wo ye konfo papa o so onye konfo papa o mikra me hia konfo bia e wo me nchen se wo batakari ahemi enam so ame ehunu kramu papa ame ehunu konfo papa na me de bia ba bia me gina bia na me kasi su dwa se me mitu mira me kiresie sa na ehwe me bosomfo kofinti me kuro ma me firi eye ta na odumase sante agona ta na odumase sisi a mete asante agona afoma so asuo bi ma ne bosomfo ne me asuo na nkasu ne bosomfo ne me bofo ye ntimi suma ye frɛ ye ntimi ne bosomfo ne me atia mframa ahonampam je ne mframa adwuma wura mframa me ne bosomfo ne me de me ye bia me manipa hunu me ma wia bom sɛ de be ya obi tinchan a obehu ne yeko asantima mu ha menkasa Ghana ha efise metikumase menko osirem menko obunumam menko ayibemam na makokase wiase ana Ghana ha asantima mu ha sebi mpraduasa ye kata ne ma bi so ama nema adane asantima mu ha uni sika ye mu se wo ye konfo na mom konfo timi to ni botom ko han cars begu ni fie edom mehwe konfo asumasi na ne cars nie sabi wo bekom no na woni bosum kura atwasi wa okotwa aboa ma no mana ya adwuma amani pa na de na wo ye no ayeye ena sabi akonfo ni bi de akoma adwuma yi social media e ba yi omo de akoma adwuma no aye se birthday party oto ne nsa frɛ ne yonko akonfo mo ya akonfo what am I say ya wo konfo ya kronfo because of say wa betena me nchen se me te ahan na me say ahan betimi aye twere e betimi asa twere na wo kese unim obi a e twere wo ne ba so
na odi nipa ne namba mame e pa cha wo na wo ba wo twere no ai me wa haban e betimi asa mejo $5,000 odi an popo no akọ send sika na ma wo send ma wa no akọ wa ma wo gani no obesi aye ne pada odi ade afa no ye mfa nkoma no wonu ma wo gani anko sika no yesi nsa enkwa mfie nsa ama sebi akromfo no akromfo no enom de ahye omutim nsa enkwa mfie ensa ama ntie kwa emba untimi nsa ankoji biem what must na mmom se wo pe komfo se wo koye wadwuma no hu se ba bia wo kon red ya o throw challenge tonsa we to ade we fabra ne mfa mfrɛ honhom ne ba no so ba ya ma wonye wo hwe a nipadua ne de nya na asem ntina no kyerɛ sɛ akromfo no omo de omo ofrɛ omo se fiskabla ne mfa ba akromfo no e de e bia towe ne mfa nyema kwan obefa so obefrɛ suman no amana batire so amamre wo no na wa kyerew na wa ya amamre no ye frɛ honhom no oba nipa sumasi o wo se ne ba wo akwantu mo se ne ba wo ha ade se ne ha no kedechi wada woroma kwan be na ebefa so oh de wu kan de fa we to a ebeye mpa cho utie mi sa ne ma na wo kire so mfa we ntu ebeye no o de ato ne tirim na ya fra nipa no wa ho den be so ama ho den be so nana na wa sendi sika hwe konfo bia me ka sem bia kire wo ne bo ne de tito konfo na ya ted konfo bia o ya rape bia no konfo a o ya rape bia no o fra na de dikan o kire wo na kira kwan yie na wone ne kasa so osa ka kire wo se wo busuani wo Ghana ha mane mra na o megina wanam na dwumadie na ye di no ye ni mawo uni obi aso ho a ada mo be start adwuma no o se wo frɛ nipa no video call de ekoso nyina na o hwɛ bete na de asantemamu ha me ka sisu dwa asantemamu ha sabe yewura wote kokko so o de no kure e na ebu asanteman kente saa sika dwa kofi untimi ntwa ne toro busum bia ne waso ne sika dwa kofi santa hene na nyame kese askore man pon nyame kese eye ne dia tano nyina ne kese ne nyame kese na ne mane atanofo nyina enti santa hene twa toro wontimi nkobɔ mpa ye o nyame kese so enti nyame kese na ye defre otumfo no eye busum bidi busum wa askore man pon se sia wo ho minim fie abusum ni wom otumfo nyame kese busum ti o te kokko so mi boni dia kada chie no mama mu so sabe mpraduasa de ani die se no na wo de ama no se asantan ne se wo makwan me busumfo kofinti so bi ma so na nkasu bofo yentimi atia frama busumfo wo ma me kwan se yemfa ne pamu akwamu na o bie station wa akukoduro se me busumfo kofinti betena ho kanokure kire wiaseman kanokure cha asanteman ne Ghana man mi metumi akotena wa akoka nokure me no kura na de me nam me penkontompo asanteman mu amese ye wo akonfo akromfo e wa ha na sebe utwa wo tekirema na wo toton wi a na wo nwenam bia wo nua tukwan kotena wom obre ohaw abebrese amane a wo fam wo fra wo fie fisi onim sa Ghana de Ghana yesum e ya bosomsom Christosum de beto mu kwa me ka kire wo ne pray Christosum e beto mu kwa eno nso na sisi agimu ntintim mai eno ni Ghana ya bre yo Ghana ya bre nyina eno fisi no kure e fisi no oman we mu no kontompo na peja ama no kure na ka akiri nti oman ne nsa kire yemu no e be edene what ma se omusi obi ko parliament na omu pesenka Bible ni kuland nanka bosum e ka ho de a mimi mompa de kamini ma bosum nan makoma nan a omu pa omu fa sa bosum nan no enko parliament o mampanyini bia no obetimi abetena konwa wesu obetimi atwa toro da enzi instant justice obaji wakatua wo ha ba bia wutwa toro no beta amane sa na no na basa sise ye na o man ya katase hyae ye dei na nanom ye fom na ye kwesere o mudi kyaye se na edu ho ombe sere nanom hwe eya na sebe mesra me kakakra me da ase so ne asema wabusa mi eya na eduru ba bia ye se akokɔ nan etieti aba ne nkumba
what am I say akoko bi wa ne na tiaba ekumba sao akoko bi nan etiaba ese kumba ne na etiaba no ekuno what am I say obi wo a sebe wo se bosuma soma si wo mi fie o de ye no ho kokoti sem bosumo ye honhom ofum no no so mfa nchewa ungohia ne kejetia ungohia ne circle no wapa na chew uni ani oso obedi uboni bajo what am I say na obi wo a se yekopa na nanom achew na nanom betie ye sra na wo sra wo tie no se utie e wo ba bia ne ba bia wo de won sem be den e be fa me wa uba ma so ne yeso ha se sie na wo se wo dwumadie bi a wo bedi na ebusa dwumadie be na wo bedi nana e pesa me be ye sikaduro me ka kire o se 50 million beto na me ye sikaduro ma wa umfiri anko se me boso me ye boso wo so wo chime wo anim na hunu se me boso me ye sikaduro na me ibu agi usika na mom sika kwan de me boso nim ye pa e na dwuma kwan a befa so aye adwuma nya sika ana wa adwuma e befa so betumpon ama onya sika e wo ho na mom on sa asantema mu ha no aboso e wa asantema mu ni nyina aye tanoboso nso timatimafo yes tanoboso abatampa fo enti wono no wo so te asuo we ho sansuo no te ho na watwa ho akobɔ ne yonko apo owia yese ye wo facha me na me fa ha mehim yese ye wo asofofo ni bi wo ho a omakwaje ahonhom no na omukasati ahonhom no omu wia na omakotwa ho akokɔ sofo awoso wa ben o mamu ha ye ni Ghana ha na kira bosum so otimi tutu bosum tugu wo shibi meboa wo kogina nsuo bro bo nsuo tugu nsuo ne yakwasea nsuo ne yesei no bia se kira bosum ayeden aben mi tro challenge e wa fidie we so obi ohwem bia anhwe me bosumfo kofi ntimi ni obi a ohwe mi bia anhwe me se kira bosum se wa bene no otumi a me kam iwura no mi di omachi kira bosum pa o mra me de na ko asuo bi mam kira bosum ntimi de na si nsuo nim bon nsuo ni bigu se me masuo ne yakwasea memma kira bosum 20 billion 20 billion opo bra ne nkwase nsankrata because 20 billion obi to obaka na we wati we na no ho mfemfem 20 billion okofa na hen na no ho mfemfem wabetena fidie so kasa 20 billion okofa na e wo hen nya nipa bia na pa ho prapra yes nya nipa bia na pa ho prapra me sesi aba bia meti me bosom ma asuo bi ma se bofo me na me medi bosom achi no diamond na me hu bi da ben na metumi a kire diamond e o ma bosom dem ha mitimi twa abo ama no ye beyi na gold rare gold na shem akoko anana odwan mi twa odwan twa akoko mitimi yi biom diamond mi yi kire wa wiawe na wia ntoso wani be wo me danfo we yam ba biam ti ya wura mu ya ai wa ntimi kan we amroba na otu anadwo mo ha abrabefa diamond wa beje ko ona ba ko beti what you say ade be chena usi hwa hwenye ka firi achew wona bonsi adija ena nam tumi ya aduma bra na fansa be bonso nim sa so ne kwasea bosei utumi no nsakura bobi sei kura keka me the whole Ghana me nko amasuo bi masen me nko amasuo ne asuo ye ntim fasi ja so no aduane ye mfansi udi si ja so emu na anu ani nyina be tum utro challenge asuo no ya metima mankwala tuka akose bia ba so he na obehu ne ewom nti obi kwotana ba bi no ototo ayampia no atwa toro no de age abo amanfo apo ajo musika etoro na doso dodo etoro no adoso dodo mom ye ma no kure anya adwuma ukosirem a uhu ni saa o ukosirem no ofo a wakọ sa ukoya adwuma no sa wo no obi ba wo a adwuma no nye wo adwuma na de na ba me ho me hwem na metini aboa na maye mentimi a na me de ne kọ minu afoforo ho nti ukosirem a omoma akom eyede enya ha konfo kura na obi ba ne yonko konfo ho de ka be pake wo se nipa ntika mu no obusa se me pe konfo aswasi oh wey one ne nkwala nyina karabule aza omusa wasem woto hwe konfo aswasi kira no kwan no nko ade na wo se wunua sikanti wo se wunua unkom no kure unkom no kure akom sa wakom ya akom kan a unse wunua meka se bi obi ehu konfo bi no pese ofre na kwesi de nyonko konfo so so fadwuma no amia meye mo ontimi nye oni hu akwan busum bia oba bi o ya na adwuma kopem
enne na meka no kra kyerɛw bosom bia wo ba bia ɔyɛ na adwuma kɔpem what you say bosom bi wo adwuma na rekɔ enya na adwuma me ma asuo no bi ma sɛn no na adwuma pa kɛseɛ na wo de no ne yɛmfa nto o ye ba bedi ne ho nkɔmmɔ mate na yaka ɛhɔ ne de ahyem ye kasa ne ma behu wɔ akomu a ebia wei ne behu nso yɛ konfo wei ne yehu na yɛn sɛ yɛ frɛ no konfo no na wo kasa etiam from obo abosom 19 ba yɛ pese yehu etiam from ayi wo mu ahodo se oh ya kasa etiam from ayi wo mu ahodo mienu ne miensa so de ntima me kasa no etiam from abosom etiam from minim se obi se etiam from wantu ni bredi a ubetu na kuma wantu na akuma a ubekɔ sirim ana wakɔfa etiam from so na de ya na ewo mu ni ya santima mu ha me ka asama ntu se bie o hwɛ mi ye fa fidie ntom so na wi asama nyina hu me ya santima mu ha ya wa etiam from fatom so ye ya wa etiam from konfo ba o a bosom sane wo so a wo so kɔma etiam from obi anum se na etiam from aba wo ya adwuma konfo ba no timi ko fa no yonko ba onye konfo ne ne ko hye dem do o mo nsa wo mo ho konfo ba wale ne yonko ba etiam from konfo ba mi hu bi da na nti hu bi da afa ba ne se na wo ka mo de ntia me ma hunu wo konfo we hu ma me kasa ne se akom ya wo de na akom ye re ya wo de na akom enye ba jo tuma se se wo komatiam frama se de na na akosu ampon e komatiam frama busumi yi twansi ho metimi no wakwa ma akwa we ni twa esi wo ya wo ya ba ma ntimi kodi yonko ba ma tunu mu na wo ba so ntimi fa ansan ko wo yonko ba ase wajibi nyankopo bo nipa no tinu oyi mema ye mfe mpade baako na ode bo ba ya nigye mema nigye wo ma ho na manso nigye e wo mema ho obabasia konfo kumati ya o entina na no che so munni abosom ana mo uni bosom obi a konfo ye be ma no ne nyonko konfo da uni bosom omuka se asuo ni bi na ye na ebodom na momo de obegyina ba bia gumi wura no anim ase no se ya mpase tumi wo ho na me bosomfo me kasa no mutia agya no mutia omuka bosom nche wo mo wonni moja no ofi moja no hu sampa tumi wo ba bi me kasa me tro challenge manipa what am I say me ade be che e be ka nansa am ya wura da pam ana ya wura da bonim kura na sabe me yire kura na mati sky no wade ntimi ko no emra wo samra ni mu ko nyina woni ya wura no wa pam se ye da ye so se ye nu kire se na konfo 30 minutes bia no akwahia ne obi yire kura na konfo afa no esi won asantema mu anko a wono ane yanko konfo yire no ne nada na bosom hwe no bone on konfo yanko konfo yire wafa no bone etie gyanom emra na ade ntina konfo no onim se ye ko obi yire ni nyonko konfo yire no akofa na bosom na hu na bosom na nche mo eni ntina ya na me kase ye kase abosom maame obosom ti sei uhwe ni ye kura na otimi honhono be ye sei what ma say but one hwe obosom yi a bosom atiam frama enne na me ka ni su ene ne ban a kyerɛw atiam frama ya bosom a wo kofa na firi ba bi owo na ade na ba ukọ na aka kyerɛm se me pasam die atiam frama kɔ ya asɔre atiam frama ba sane wo so ayi quotation aprichi asayare adwuma a so de ne be anu kwan no be ye yes wo pasam kɔ fa atiam frama wo de ne be den me de ne be kɔ robin atiam frama betimi aboa mo akokoro no bɔ ye nche one day ukuru abɛyɛ ma abuso because ade bia wa hyase bia e wa wieye atiam frama ye bosom a odam soronko but atiam frama bia ni obaka se be ma di yonko be ma tunu oba fansa wo yonko ba ase never sa atiam frama ni atiam frama me bosom fo kofi ntimi tena ka ni dwa wo atiam frama kwasia oboa wonya bosom wo ya bosom osane wura buo mu ne sab no tie ya wonya me kra mfiri nsam oboa asema okay ebia na enye atiam frama ba na ye bosom foforo konfo ne nso wo ye ebia saade ya wo kan lesbian ne no supi no na ebia ye bosom fo etimi sisa bosom bia ni wo wa asase wie so a opesa de no
ye kase achiwade a achiwade ebo man oman konkono Ghana ye man ewumi e oman konkono na sabe mpraduasa opem so mi bondi na mama mu so sa konfo a wasantema mu de no kure pe ya adwuma ene yekuta ohene pon ewiase ayi ni nyina na yi ni to so miensa wei wo ye ya santema mu a ne de no kure e ya adwuma ma me nke ni hawo ka Ghana ka Ghana nyina ni kumase enti na me se akonfo no eye supi ni ge no ntina ama opem so yi nani amaye oman na na opem so nyina ni ma akonfo no yes eye num guase santehene wo de akom ena ebu echechere ni man o santehene ne de eye akom enti me no kasa won za me ka hyemu se otumfo nya me kese atano me sese opem so pa mi wura e kwanda ho a wo mie station ana wo mie platform bi ma me na me nkotena so na nsa pe wo ha ba fo so ankwan na be ba so be je obosom ade a wo ya ne nya me kwa kwotena fidie no so aka ma obi ahu se wo kro no wo ti ase na nka conform metena afidie so e me yamfa afidie nsi ni so ntwa no no be send sika 12 billion sefa so billion enye million dabi 12 million dey say me obi fugu ba ko sen me obi shem fugu bi sen o se sia me obi shem billion million dama na e billion e dan man na e billion na waje fa boa no na ne haw na mane enso e ma no na utimi gi sika we edi wuwia na nipa na ono so wo haw no wo sa de ne ko siem konfofoforo chechere ne mame na wankai na oka chem se wo ye konfo na mpa obosum so gitum se uni bosom ene nana mu nya omadwuma na ge ni supi fo no mu nya omu mfirima mo de tie ne se sa kwanya ne beba mu a wahu se me afidie so ye twa obi akwa afidie so se me mpa o so wiase TV pe ana me twa program ba bia ni ho obi timi sha da ba tuka ba se de mabai me makwan ne yatwa fi se me nsama meka no me kono bia no koyi afrim osuro ti uba me mahu no kura na nya adwuma wo se no kura nya adwuma no kura kwan so na me no wo befa mi nsuro konfo bia wa santema mu ha na mom mi bu konfo bia wa santema mu ha de di kan ba fo suman kwan hene akura mi bodi an mama mu so konfo abas ye nyina ye na abas papa mi boni dia na mama mu so konfo abas ye konfo a wa santema mu ha mate papa yi dini sa tam kura no na mi nuru de maduri mahwe papa yi sa konfo no timi do aburo epesi kura na otwa aburo me no akodwa so sanka ba bia wadu de wanya na ho pam na chidifo edom ko aburo kura bebre ko ya adwuma ye den nanso papa yi ne no kurudie ni na adwuma panti oguso kura ya adwuma okọ agorase papa yi kuta ntorowa sabe mpradu asan kwala konfo amaba mko cheche nkabere nkwasefo mu ni aduro mo go to social media mo jin krofo sika di kwa mo se na nanu di me konfo a owo ofenso ahinkro konfo bugi nana wonkwaso eburu obusomfo kofinti na ekasai konfo mi boni di sesi ya nana bugi konfo we konfo a obia ni ho asantema mu a wokom tongo bosom a wobetime twatoro me maame ma de nyina nana meni amponta no dumase mi boni di na mama mu so tongo konfo ba no asu abana do su ne konfo ba no maame hu na o justice wona ne bosomfo kwa abe no kure tro do kwan no ana wo kirewo wo ba fa so a na wa fa so on fa so a wontimi no ntu anamon mani je maame no ne su ne ban na brabo a obo ho nti ba bia fidie bia metena so bia me maame ameni ampon mebo ndi mebo na ba so okom no kura kom odawase mpacho watemase enti sa santema mu ayesi yeyim konfo ya wura bia metimi abondi konfo twatoro bia metimi abodi mi so na me ka o na ye so betimi abokonfo mi so bia da obi anu wa mi so no yesi obi o ha ukotra fidie so na akasa ni ye twa squad ni ye tretew me kama asuo bi ma me ka tongo bofo me ka tiamfra ma me ka bofo ye ntimi me ka asuo na nkasu me brani se me wo sori se wo ba sori atiame a
abeka na watwe nansa obetena fom obeka wonu asem so ansa na wawu medi gya na nam ene na dewe abrochirefo yi si bibile di ene ebobi di no mu nda omo ho so e nti woti abrochire wo abrochire na wahu konfo social media na wo se me ne konfo asomasi se me tia se me ne bosomfo kofintin no no so se wono ne konfo asomasi wabo ndin a kyerewo adwuma sei ene wo ye wo kasa a kyerewo pe ni ye nti se wo nua ogana ha wo se ne me nua kwabena abegina na mo ye adwuma na ye den amame se wuntimi a wo abrochire wo hawo wo amane wo konana konfo bia ba frani bia so me nua ne bosomfo kofintin nti ene me na begina na ya ye adwuma no amawo wo frɛ no no otimi fa wo ye re wo frɛ me a me mekwa ko gina se enyu musuo ma wo ba se wo frɛ me na me ka kyerɛ the whole world Ghana ni bia wo akwantuom unya Ghana ni kura no na wo akwantuom bibi kyerɛ so wo frɛ konfo na konfo nse wo ye re wo ba ya adwuma na mawa wo se wo nua ene bosomfo kofinti wo ma na begina abɛyɛ adwuma na ma me mekɔ me de me number betu dwa na se mekɔ na se adwuma na ye re a me bosom kura mai na se bosom aba me hu meka kyerɛ wo ya kwa agoro hwese mi gina mba bi busumfo mu a mi gina mi ba bi ya kye awie me pe ba bi atena mi hu ya ne se mani kosua ta se me hu ya na hi wase ne busuma ba obo atro o de kosua bo mani ho na mto kosua me mani pa no 5 cedi ma anyi sesa to kosua na mtwa de busum ni sei mi hia na nani kosua ta wa na busuma te akoda pase atro no otwa wa ya busuma mi kosua ni bi abonani okobuo mu a onkume afeni fani me na mto no me live my life me patro bosom ma odi kosie besimani bo akwa pa mani odi be sha bosom no afa nwadi be bo bi obosom twatro me me kire se bosom o twatro me fam asem sie entina na we duro entina otimi di bi bon na se nyina se kwa fashion na enya lusu da sao mama we yansantwire ni me ka asem bi a kire wo we yansantwire ni me ka asem bi a kire wo nne babia beko program bia so obi se ne bosom aba kenken wugina baby wani na ho so ebi oba ya se kan obo wode se kan bo twaba bu no mabosom koda oboa na nanom nye omadwuma saa suma bi de bi bu mi wo suma ya ubehu so ode ade ebo obi no na ye ne chiame wo gi bibi onhwe so odi mpem odi nsokuro eba saa o ma honhom ne bre openadwuma ntentem so saa de otimi tean me konfo suma ansane me bibi na nye na odi bibi bɔ me a me hu me mfo nso a me yeye na odi bibi abɔ me na sɛ me gina me ba bi unka sa boso aba mfa kosua me bɔ mani na sɛ ye bo a wapa mani na wafa anwadi o sɛ bi kosua no bi siw wo de o ya ho ma akobuo mu a kume nipa bre mo wuo be bre chi nyina de etwa ayo wuo ba wo small boy na wotwe me nsa pe o me ka sɛ wa akɔm aba na me fa kosua me simani na ubu ade kura boso no kura sɛ me predio sɛ ubu ade a wa duro wura na o de kosua be bɔ wa duro wura na wo pa mani ho abiem na me wa duro wura bosom nkrofo adi wachi nyina wo bo mo na bo mo mu wu a hwan na wo ba obɛhyɛ watade etu konfo bi no yesa ani da ho toro ebi ana nkwala na edi na chi ni bi akodi ne mpra na ukodi no wontimi nka ntu ofasa akwa no so no wabu oso wa ye de anya oboa o twatoro nti tambia ye kwa program amoma ya ni na ho obi twa ba twa ni bi oboa fika cho praying toro no otwa ene ezi se de be bu omo amu bo bu otwa ba twa ni bi ye de mpane nyina be ko toro no otwa obi o wa woni wuhia sesi asame na otie yi seconds pay ya ye didi nkomo ya o no atem hai onim se sa de no unhu bi da wonim se unhu bi da o twatro suma ya ba na de anim no ene akonfo na miminim se konfo de ka no kredie eni edi no omdo omo watoto sebe asofo no bi ho what I say miminim sofo a wotimi suma ne nkwala e bia foma so ha na omo maba enipa titiru be nan adefo abi wa mu nsam omo bebembem mu nkomodie ne nema be di be na otwe mienu wa ha na omo fa mu information nyina e de kɔ wo ha na afun bele sofo be ni sofo asumasi me wo me wo mi nua bi wota na oduma se ya e fra na ache me e fra na ache pa akwasi oyisu Camry number 20 akwasi o babia wo bia me nua no me bo ndi na mama mu so
ni su ne ban me de na bi no koreka yemfa nya adwuma yentu anamopa edurumre bi wono ojaba nya akasa akasa ojaba ya sofo ojaba oni pa kwasi nya akasa akasa afre pa kwasi start say oyi secret ne ne ma pie no na Ghana man nipa bi mu nya den enti ase hwe sofo Ghana ha me ka sem bi a kire wo ne pray asisu dwa asantemamu ankwa na saade ni sie o ope asofo akronfo a eya asantemam akonfo akronfo eya asantemam malama fo akronfo eya asantemam sabi mpradu asante du ba bi a miniminim no edoso mom yente ne maso na ke be den be nwanwa pa se me bosomfo kofinti metia mi bom dini bom abosom di kire ma kiri kwan da kire obi so o haw na de ani wo me se ho no makogi ni sika na madi so bi ma ho na wo ye na dwuma krogen so a me mfa me huni nti won se me no wo kasa no me se asantemamu ha konfo bia okom tongo wafo afofra se na wo ye konkonsani a uja akonkonsa no wo ansa na ukobuom akofa be ma panyini me ma me amani ampon ma me yi no ba ko pe yi no akonfo wo ye konfo ba akonfo mani nyina me yi no ba ko pe me se ma me na ye kokko tuntum a tuntum paja watama se na ne sikani brenti eni wo cross e ho konfo tim ko tena TV so no odwa nanim na no ye se ayi super A1 na TV station ben na o mato nsa afre konfo ne konfo ya kwatena se na o matwetwe nkomo awie na afi amanfo start ya na o mo frɛ na nipa ni bi frɛ a de na na eka no ene de no ano no TV no betena so no de o ka ne de o ka o fa che frɛ no sa o send sika man na betetra dawo e betija wo beto no bo di usika na no ne gasa wie na ya worofo bo hwia nti wo ho dodo kakra usuro wo frɛ sa wo pa che wo se masuo ana mbosuma sumasi wa che obra na nya mamre wan kwa enye ye sa abra no bi kura na wo de adwuma di woni nnam a wo de bayan kwan sa ada no nti wo kwa ansa na obetwa akokɔ no kra no abubu na tabam nti otwa akonfo akronfo asem na mekan o so akokɔ nim sei ne nkwala na gye akokɔ no so do mde ni kosio no abu na tabam bete so akokɔ na tiam wa kire kwa oboa obubu no obu na tabam no obu na tabam to otwa akokɔ na moja na guso sa konkonsa twa no twa na hwi nim no toro twa no wo hwe moja na guso o janto akokɔ ni ntimbom focho no de ahyenche mu o se amfa agya nsom wo de foforo fa ate kwa obubum konte ho obubu na tabam mesese ka meme nko a enka konkonsa nyina to betwa e wa komu ene na de we osibika ni de be practical sa hwe udi ade be practical me kire oni nyina me oba ha me kire oni nyina so me de akokɔ kra me wo de akokɔ ba ma so yeso yes edi na mabubu na kire wo wo de fa ba bia di akire soma ngwara amom nkɔwe okobubu na tabam ebia na yire mu ye nnan wo ko twa akokɔ mienu obeche ne sen ntu ko so ba fo betwa akokɔ nan sa ada no obu first no obu second no obu third fourth no onimsa wo kai ya dozo eso ma no so tubonzo oje nmu a bia na e wo se fantam oje nmu papa paw sa na mo de ho ache onya na afa yi e man na obi akokɔ baako na mka kire wo obi akokɔ baako sanya wonfo nsuo bi a waye e na boso mo twen aso se wonfa akokɔ a aden de no aye se hu abekanti akonfo so mbeta abosomfo kofinti am de kwanda ho mi nsuro mi bu akonfo wo Ghana nyina santemamu ha nyina na mi nsuro konfo bia ene na ye di sankomo we de ma mi so se akom ka obi a wadi dem oh me ba jo utie ni ye se kese obi adi dem a dem die no ye betimi awo obi awoyem obeba no na bia wo ye bafan wo ye fro na omufie nkonwe wo fie na ahonhom wo fie no bia no konfo na okombosom no wawu emfie bebre baje otie me emfie bebre na onya ne konfo eba sa pe omohwe nipa no ne dem die nim ne asetena obetena ma owiasem ne bre obebra suma ne mpe ne bra mutimi bowura no no de na ya adwuma sa nipa no so odi no korɛ nya konkonsa na mom sa wotiatiasefo asase so
wakodi unkwasi asam akohia wo dam die man kan chem so ye konfo what do me busum bia ni wa me ka asam bia kire na busum bia ni wa open kwanfo busum bia mpen kwa dabi hwe sebe sa wo de wani ato fom no ahwe akonfo na akonfo mema de obehuni bia ye wura no maware ni bia kama tese de wapre ne ho akope eni ho no afo so chinchina akope bi eni obehuna nanim kawese nya janum akomam bajo atama se me de me ka bibia serious me ma huni ne ewom so an na wo nsa twa sebe mprebia san wo nsa ye twa anya kan kwanhia bi sawo akomnim dada bosom sane wo so dada ena wo nsa wadi dem onan wadi dem dia ene wo wale wo dada o ana ato wo gya wo enyeye se de obi wale obi a o se osumo awiamo yareemo amaneemo me ne wa anete bosom ni ntimi nyi mu da mbaje watema se na sankoba sa wakoye usuban boni wakoda usuban boni bi adi won usuban ekuta wo yesubanfo wachinchina akope wo niema no wa ba be hia ene de entra ba bi ankasa me masi hu nana asema wo kan ama sise eda obi etrinto obi wo hona ne ho ye fekura wase bosom aka me o dabi se mu kasa nana no mo mfa maafu omo mpen kwanfo nti obi so o susa na ne ho fa wase me nso mekom o dabi eya na de tie ni ye kasa akomwa so ahu me se si esi ya ye wa yi konfo ame woni nchen na na akosi ampon 7 mperaduasa oni master wankwa akom tete obia nu wo obetimi wasase we so pega no say konfo emi na me ye na kom never but oye emeyeye what ma say media ajanum dia dum me ne say bosumfo kofinti me ko program ana me ko ba bia asameti yi bosum ba sesi ya mehunu metimi atrezia hwe metime trezia hwe ba bia bosom ne yeden eko ti wo no obewura wa so obewura usesi ya so mo ebia na bibi beto na obeyiwa yeden afrim na nya akom what I say but obi o adakoro pe na bosom ni pusu no woso no cha o kan se mienu o yi loto number mienu e boy e gba wa konfo enso we beto ajanum obeyiwa afrim no wade atam wa konfo wa ye no eni nansa eni nanu na ni sister kunu woni ne da wo ye tro na nanum betua wo ka konfo sofo odi obi yire me se na nanum betua wo ka me na me ka je pray wo ye sofo so nyankopon betua wo ka wo gu asofofo wo fi sofo no odi obi agina pam mi dwa na obi yire na ya na sebe mi hunu bi sa minua ba na minua bi yire wawan wasemi wasori fie mekọ ya se sofu dware no ke beba social media se de metie ya mabu physical amwo say yes yesu odware obi yesu na mudi na chi no yesu odware obi samse me pradu asa yesu kura na ne yes ewe yesu movie yesi wane hu yesu da yesu satam kura na camera wo yen odikotwa yesu mfonyini ya say hwan dompo we say hwan mfonyini ne wiase obi edi so o shejot sa jot so nti ya maya ni na woni anso ye de mu ya na nanom abosom ya nkura mu ya bosomsom de ewiase nyina som bia nu achen bosomsom me ka kire to ani hwe o unza yi bi huru nnam gu apaso nam na nanom de yin no mudi etwa moja yi wie ne ya amamre yi nto nam aka nyina ye ne asomfo ene ebedi obi kura etwa ma etimi twa bi ma no na odi kofie ebia no banche wo bode oni nam onso kwa na wanya bi ya eden adi obompa ya na wabo ama wa wode adwuma ba ya etwa asa abo no baja watama se na nso nya nei konfo bi wo kura wakum nam no watwitwa wie no asa mumba we nu kogu fridge m na mutwitwa we nya nkwan omudi bi wi a awonko adeche a da bi na kura ka adwuma hye because na frema afa hye na nsen yam kona na frema afa hye maame no maame wonkwan so eburu hwe na ntwie mu yi amamre mi so mbi ne edwa na ntwie no
ya mamre wi ji aboa ne basa ose asomfo amuso mu ntwitwa enam pa nam chim ntwe wanyini nam na chese mu feel kula o bosomsom me okaza me ko US na me nko me ko ere US if say US me kondo na ntwina ma meto me kondo akoko ameto me kondo odwan ameto me pe brandy papa ensan papa bi kura whisky papa bi anoma meto aponche meto aha me fa ne kwa ajanu mo whisky sisuo me sorry say sia me no okaza onze bi free me me sorry me ko mi akakra aduane na sisu mi wi a madibi mabosom ya adwuma no kura kwan so no kura trodo me uba di adwuma ba na me twa akoko ma mbosom wa amfa adwuma ne adwuma ye ntimi nye pe ba bi ko semini ba bi a metimi do watena ka ma ko kyerɛw hoje wa ye wadwuma na nya so ode ba ya no na bosom ntimi nya na ma hye ne kete sam bosom betimi udwan na akoko bi a ode ba me yesa me nya sunsunsuanso bone entina na no pa se konfo bi betena social media no otwa ne car se woni fie nyina de be kyerɛwa na wo twese apani kɔhwɛ sesi ho ana se ba kokura nsi o me ka sem bi a kyerɛw so se kura de onim ni akonfo no kuma se akonfo no o masua omukɔ ayi be kwa run about man bi o ton ka se friend of fire tuntum young guy ni mu oduru no makɔ han ebi o anan num o sim betwa program no de ka na besisi ni fie no ne na mani mu dwesam afefesem nti wuti abroche na hu we de wabɔ ne bra on fam sika nyawe wo ju sika na ode ne ma akɔ school papa ode bi ato aduana mo ma di woni ka pɛ ɔboa sabi obi wa ka ne kura no oni bi me de se mo wa mankuo bi sia me wa mo vibe bi sia mo wa mankuo na me ka sha mabosom so ani mo nyam se wo be kɔ beba biem no bedru 2025 December m send wa ba hai ka sha na nan mo ni wo nyam ebi abeba wo ka de beba de mama boys etwi mama asafo asa wo ka ni fa piao na mka che opre piao eja no munhira so aduma konkono de wo ya aseda eba bum aseda eba bum waje ase no akofa ka abesisisi me konfo a makori fie mahunu se konfo na cars ena sisi wo yenyi bi mfrim eya mia me konfo na nabugi tongo konfo ibodin akora na mama muso wa brepen konfo no wa brepen na nabugi wa brepen o to odi ni breso mfaso nipa ma nya ne nwanwa what you say yes minimini meka ye wura konfo abas ya de nyina na mbodi na mama muso ukọ na wote private jet mu kura ma ne nwanwa papa ni nyuma pa na de ne nam enko han Range Rover enko han Lexus kwasia ni mu na fa ma obi akom program ase me dawani mu gira twatoro jinkrofo sika karabule sa tro uba hu konfo bi ode ka nam oduru kwan vinfi no akwagina twe no asi ose me kona me spirit baako ya fra na adona asana tro wojiro ye sei tutu na hu a na jawa yam hihye umma usika so ana de akoma no wodi usika kwa oboa otwatoro me se ewiase man mo a mo hwɛ me nyina firi aburokyire se ya hene se ya Ghana ha konfo bi afrew so ye konfo enti wo de wo hawo wa ma ne ekoto na nim no so be ya ma wo se minua ene bosomfo kofinti me frɛ na ma na ba no be gina ne aya amamre no wo frɛ ni biem no fa wo ye re frɛ me mekɔ kogina ho ame ya ye wadwuma ama wo so obi ye gay obi ye lesbian dia or ye fake suma bia ne so never ana ye suma ni bi wo mo ye gay ni suma bia no odi turumu wo ye suma kwasia oboa bosoma na di turumu ha aye musukase ebo man konfo timi kofa wo yanko konfo ba ana wo timi kofa ba foforo de ne ko hye dem donsa ko wura na se na sabi produce anananom ananya mebo ya japade se emema yanya emfa mruburu nuam adana na wako baabi edi wani akohu bia na bebre bi se konfo ba no mikai didi anka meka young girl no fe pa ne tete ate se wa kokko se mikai ni didi esi aka meka akiro mi nsuro no why rasta wo won pesa tenten wo de nsa wo ma nso so komati amframa oboa minimba bi okotu na ti amframa kamama yo clash na na on promise amboa o clash obi o sa yo ene we ni ye me no kra na me ka che no hwe ni ye wo de nsa wo ma ti da bia be hunu no wa ye no ho se hero oboa be ma kra no unu ni de ti a na ni nye ho ohia no yonko ba no de nsa akwahyehe no emwa ene sa kontu we de menko mumyamfa no kure enante
Ghana ya de eye na nanom somo nanso tro ama no kore no kofom na nkontompo frosoro entina na yensema ya kan nyina no usisi obi kokonfo bi akoye adwuma no onka nche nse wo nua be ma ode ni bebe gina ma na ye adwuma na ma yes oflewa wo beko makoya ma no na edrobla number no eda so wo de wo ye interest be a opese wo nya adwuma ni be so obeko de nya ni se bia obese no fu ana wa do fu obeko oba fu de na dawroma obeto fu ama me sebe aboa ne de agya kwa enya ne kwa obi ana sa ada no kra me nsa kuta adwuma mu so ahu nanso ma betena fidie so akan wo se me de ose eyo so ahu nti wo frɛ me bosomfo adawroma konfo asumasi uboni din no aye tro meka jo se jai nsandi sika ka che ne se bosomfo ko finti se wonya re wo ye tro nti ma me ma o kan wo so ntase a on frɛ me ba bi o be frɛ me bia meko what you say beto ye re anase wa ye ho ne ho a meko oyi musuo no na bibi chia ho a chensa de we chia baga wat ma se aha me dia se dia me no me din bosomfo ko finti no mesesa no me ye no bosomfo gagarega udisi me di besi me mpetro me pese mo bia hu se na nanom som eye osom kan me na nane a champo de odu enkran sa akuma me na na tu atiamfama yes champo de odu baga wat ma se enti se me na na ne champo de odu na papa ibetena ase ebe ye adwuma pa ema enne the whole Ghana ope bosuma wahweta ba bia waduru akira ye atiamfama me na na ekuri na ode ama na koye adwuma na wudi so mfa so a afeso ne ye hyefa a wode ne kɔ na amamre wo ho no wo so akoye den wakoye mbajo watamase enti me fa no me mfa karabule nyama adwuma fi se me na champodiodu owu sore ne prensa so ene okoye owu sore yes owu ni agora na nsa ne nan no asore mura ya twagu no so mboko no asore tim kwankɔ kwaba obelivu a obetese so awu ya begoro obeko no asore odi no yes ne prensa so no ko ya wama yes ya goro no asore a ebetimi adi be says 1 year 2 years for awu ansana asaka na to yes owu nya so owu na ansana asore na nsa biem no owu idabi what ase e odi no krema na bosom me na ote ase no ukọ no wo ya adwuma oya abusa otimi ka kire se bibi ya to ni nipa obi a UK na German o poma bi o som sei o gina wo kasa bo wanza sa ha gina we prada wu ni biem o ko ba se US no ko be ka kro no nsem nyina de si wo nyina no a o ko odi no krama na bosom ti abosom ne ben no de o pese onye no bosom ne hye no ama ne ye de eye no kura adwuma pata wat ma se de enti atiam frama wa ntu na kuma betu ni bredi no kwa jei ane ya champodiodu no mo ye namfofo pa tokro no mo ntem omu mienu enso na etim tu atiam frama no mo di no kre mo mpaja wat ma se na nya nei konfo hu se ni onko konfo ni o koso mo afa ba bi ko brenase eya akom eno yo mo ni hwe no yes eya akom na sabe ukomasuo bi ma ukomasuo na nkasu ukombofo ye ntimi sabe me de bia ba bia me tira bia me kam se me matia mframa we different me matia mframa oba mo hu ni ewom man challenge udi agro so aba emre what ma say ade ufiri omufie ni ntina wo de ne ye special na enya mi firi omufie bosum kra ukotu a akoma wo de kɔ no eno na ye adwuma ye de ede ma emma ti wo de omuwa na ekɔ a ame ye kotwa wo nsɛm a wo bɛka na wo no kure wakoma utirim de wo bɛyɛ no enne ma na ye adwuma but what ma say atiase na de we woni abri a wo ka wo nsɛm yi lesbian ni gay foi na no beje wo kan oh de ten say wasoma wo abuse ye kama pa konfo papa bia wo asantemam Ghana ma wi asemamu ha o ye konfo papa bia no minim say obekasa atia sa su ni ban no so mitimamuni wo so obedi ni tunumu a anya masem sabe pra ye pa afase amada na mmom se wo so wayi hu asi wo se wo ye ewura no madwuma wo ye nana no madwuma konfo so ye be ma so ye oba
na so be gay ana be lesbian dia say am papa say me yebosomfo na me ma mi wura no madidie no musom dia say su ne ban no wanya ya agyanom beka wato wo nkanto no so wunya mpagya da obekọ opa ntwa na ntwie ka ama obekọ uguna nanom ho fi bado what mase Mateo say Edrora. okay Edrora ye de yenkomo ne esi. me da se Den na wa obeka. oh atiefo na ahwefo mo hwe me manu di sem kakra me de ta kire nyina ne se akom nya akom ne ka o nya akom ne lezos no obi akọje wa firi wa han na damfo de ya wakọje twa ne ho de ko obi agoro no na uhu a kire se fa haw na wa ma ne yekoda no hwehwe komfo pa o na onya adwuma pa ma wo na di ubre so mfaso na nyankopon wanfo obi a ma wiase so medi aho kire o medi hia da nyame wanfa saa ama obi ada ti de me ka kire tiefo nyina ne se madawroma yewura komfo abas ti wei mia me mame na ameni ampon ta na odumase tongo komfo ba na abena do su komfo ba ti amframa komfo ba mami oti wei obi anim ni nyuma obi anim na na amenyi nyuma komfo akosu ampon na mete na so na yesu so obi ma komfo ba so na nkasu komfo ba bofo ye ntimi komfo ba ti amframa komfo ba ne no kuri die nti uba ha bibia kotote ti dia me sra ne se me die woni pa kro me number gu afidie ni so komfo bia be fra ne Ghana ha bia o hona pono wo sende mpaturu me ko se yenko yu musuo ma se wo bo mi din sa busumfo ko finti obegina minu ya no no am ya yi musuo wo fra no no amfa ma sika na ho wo de ba obedi oboa me so yem fra me ne menye lai kama bosuma meten ho wo fra me se yenye lai ne ntwuni me amabo amane ye se wo se yentwuni meka de wom a kire wo ti de me wodi ja tiefo ano na samsum yo ko mo ntrete o de insuro threaten ebi ma wo so threaten insuro threaten ebi ma wo so da na me firifie me ba ma so ne yeso abebo mpaye satam na me na se ne mitimi da he me ba me ti machi pa ma tutu etuo wabum de ache mete pa kwa na me ko me ni tu aduro me ni sika aduro oto mprensa asa na korabo oto aboba ba ku 20 cd 60 cd ahiegu de o hwe na mam mbaja wat ma se de osusu ye nyina ne de bete ho so obetumi tuo ni nyina amam min kodi aduro ba pia so obi mam tu aduro bi mam sika aduro na mom no kura me de ne agya mo nam no so ohun sa adwene da nsuo ma betimi de tu ahwim ma na kuma adwene no nti obi timi fa tuo ntemte aso bi ma bosomfo da never what that here nti unu akro wa threaten abetimi de aba wo de threaten ba metufo wo fa ba boa wa mfa so a me mabosom be kan wato ho me na ada ayefo de da yekosi ya ne pitri ye de mosi ya kram